Medewa ko atoye mantem ni mu na ye gina wo second takrade kro ba ko hon my friend hon mo sofo krom na abeto dwase emu ya wo mo esiesie na wadeda na ti wakopɛ no krabre amamre bi wo hon ma wosesa mu no abusuafo a eye wo mo de hye no wo mo ni nyina ne nsu atini wo mo etom na wo mo edware ni nyina no ya mamre kwanso na wo mo efa na bibisa asi wo sofo krom a yenko ne yenko hwe sede esi yadom kase e de amane we eba. One say no wale hu yeah you are mamle you are sumuba ti se hu bi da obi oyo sumbe bi a bo obi oyo sumbe bi a na ebo yeah oyo sumba ntan for won na ebo golu nsu na okopie mu memre de twam e wo sofo kroma no second takrade metropolis no mu a obi ewu a wono mu asiesi ne ho wie sesenka wono mu kopɛ ne krabre wono mu etam emu so kopie mu e wo ensotine bi e wo hono mu a wono mu kɔ horo emu yi e wo mu a wono mu wie wo sama emu no edware ensuo no we yade a beto abe fontintan so a e mamfo pina yem ene hye wono mu na wo sansem we hunti e na adom kase ama ne boni no dwuma e wo atoye mantem ne mu lord tewia e bo apro kopie mu e wo sofo kroma woni onipa wati na no ensiedwa na wakopɛ no krabre yi abusuafo atwetwe nkoma wo kyerɛ sɛ wonyina yɛ amamre a wono mu ɛyɛ edema obi a wofiri wono mu empotamu honti na ɛsɛ sɛ wono mu ɛto amamre no ɛso yɛne maame ekua wono ɛyɛ wufo yi abusuani na twetwe nkoma de nsɛm wesi atudwa waaka ye dada wa anwe dada me papa ma abrero na wo ko ye da ba ma no ma nusa iti so we you kwa no bi se papa de na o so nu ko la se ne so papa odo ita ndu wo wa we bi ne du wo wa aka so mbe aka wo lo so wu chen ya ho iti mi na nu na de ka mu se de oni on ya wo se wo na dentina odo onongoro su na ja memba o ya memme fetete na onogoro nsu na wo ju ko kisesi nti so bende wonu ngoro su na wesie wa on su so de bia obababu so ne dan da ni awu abeyo yo de awu wonu ngoro nsu ayo nu ngoro nsu ayo fetete aja ya anan na batar wa ya fetete adi no wa ye yeah ti se hu bi da anda ya chiro oyo sumba yeah to de wonu ngoro nsu ansana wakada yeah titawe hu bi da awe yensu bebe bia